Mama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyin, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Yɛda no aseɛ. Nti wɔn nyinaa Atofoɔ sen yɛ finance minister meyɛ aware. Atofoɔ sen ambulance kora wɔntumi anhwɛ so no. Ɔkyena gyɔgyɛ dɛ bɛka ho asɛm. Ambulance kora wɔn kura mmara no wɔntumi. Ambulance. Nti sɛ ɔba kɔyɛ finance minister no wɔ jail hɔ sɛ ɔba kɔyɛ finance minister no wɔ nsawo mu sɛ kusew menim baabi kɔ ɔba kɔyɛ ne finance minister no because deɛ tie bia finance minister ɔba kɔyɛ wɔ nsawo mu ɔne nsawo mu prisons no na ɔba kɔ finance wɔn nti wo deɛ woyɛ Ghana ni ba na woyɛ babunu na wadwene yɛ wo sɛ me meteɛ me me metea no mmom yi mpɔbɔnefoɔ na sɛ wosi wontie a mmabun na yɛka yɛ a wɔn si mu ntie no afei na wɔn sɛ mo di mirika atwerɛ nkrataa afei na mo pɛ ntɛm afei na mo ayusu nkrataa mo ani abere afei na mo yusu nkrataa sɛ mo nkoto aba afei na mo kɔ yusu nkrataa. Ah, yo, Miss B, ɛna ɛnim o, ɛna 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 lɛtɛ foforɔ a wɔn asan de ba no nso ɛna ne din san hyɛ mu. Ah, ɛna foforɔ asan ba nso no, Kevin Taylor din san hyɛ mu. Nti sɛ mmabunu no, ɛnyɛ Kevin Taylor mbɔfo na wɔn se, sɛ saa actors ne actresses na wɔn se. Yɛntɔ kaa ma wɔn. Ɛno na abɛyɛ ɔhaw seesei. Nti mmabun no a ɛwɔ NPP, NDC mu no bo afu na mpanimfoɔ bi nso sɛ wɔn koraa nni kaa tim. Wɔn ba party office a, wɔfa trɔtrɔ. Ebi fa moto okada. Na yɛtɔ kaa de ma mmaa, nkwadaa nkwadaa wei no ma wɔn nyɛ hwee mfa mmoa party no. Na yɛde ɔman no sika tɔ ma wɔn. Abusuafoɔ bɛtumi awura mu na ade wadwenkyerɛ aba sisi a ɛnɛ yɛnkyɛ, ɛnɛ deɛ yɛnkyɛ koraa because Ɛno na deɛ memaa kwan ama yɛ kasaa ya up to almost 1 o'clock. Nti ɛnɛ na ɛsɛ meda ntɛm kakra because wɔkyena yɛ working day. Nti mesrɛ mo a obi biara ɛnɛ mede nkrataa bae ma mma ntɛm maame Miss B ma mma mabɛkan nkrataa eh, from eh, ɛnɛ yɛkɔ parliament from January no to June eh, nkram mmoa no a eh, wɔde hyɛɛ yɛn nsa sɛ yɛnhwɛ so no, yɛatumi ayɛ dɛn akɔ from January to June no, nti na yɛsɛ yɛbu akonta. Nti akontabuo no, mabɛbu no nyinaa nnɛ. DHL foɔ na ɛde letter no baeɛ. Eh, ana me nua eh, Evans mewakɔ aba. Ɛnɛ ma mɛntɛm but tam nso kɔ nti eh, wo a wopɛ sɛ request wɔ Facebook no request fast na yɛwie ansa na yɛafa kɔɔso kakraa bi. Me maame dan na mafrɛ wo, mahu sɛ woarequest, mafrɛ wo na fa w'adwenkyerɛ bra. Enti seesei no, mmabun no bo afu no, yɛn ate dɛ, na mmom yɛbɛkɔ so abɔ wɔn akyi na yɛahwɛ deɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔaka mu no koraa no, yɛbɛgye wɔn nyinaa. Mepɛ sɛ mepɛ sɛ yɛgu party no, NDC party no, ɛwɔ sɛ yɛgu no. Eh, wei mpo sɛ na nyɛ campaign na wɔyɛ eh, whistle stops ɔba a wɔhyɛ da nkyɛ wɔkɔkɔ wɔkɔ region bi koraa bi abɛyɛ two places pɛ na wɔfrɛ no wɔkɔ yɛbɛdi ɛno so ɛho nkɔmmɔ nti sɛ wode afɛ na wakɔ wakɔhyɛ mu kakra ba. Eh, makɔ kakra a wobɛyɛ ne dɛn? Nti wode registration bɛ start anaasɛ? Eh, ma memfa Dr. Bawumia ba ɔbaeɛ no mfa start na memfa registration no ɛmfa ɛmfa ntoa so. Mo ano nkɔ. Wo sɛ me mefi Western North. Western North foɔ so deɛ wo ne yɛ di nkɔmmɔ a na wahu sɛ yɛ nipa baako pɛ na yɛsɔre a yɛda n'ase ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Da biara meka mesi sɛ wiase mu sɛ obi bɛ hu anaasɛ sɛ obi obi bɛtumi afrɛ wo a na ɛyɛ odin. Odin na ɛma wo identity. Mete ha yi edin a ɛda me so no sɛ Western North Assistant Secretary no ɛyɛ Yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne ne ɛne ne NPP Adaworoma nti na yɛfrɛ me ɛyɛ Western North Regional Assistant Secretary. Mabɛtena ha yi na wɔ sɛ medi kan bɔ NPP aba so. Na mesan da Nana Dankwa Akufo-Addo ase sɛ da yɛso a yɛ nananom soeɛ ɛfi ɔkogye aboɔ ɛba bɛsi ɛyɛ yɛ nana Bumankama mebɔ ne din a wɔ sɛ mema me mu so na ɛbɛsi yɛ nana ɔgye ahɔhoɔ ɛne bɛyɛ man a ɔwɔ Awowin ɛne nananom a wɔaka nyinaa six paramouncies no wɔn a wɔda yɛ so aba mu na yɛka regions so a yɛka Western North ɛso de ka ho. Nti wo nua mefiri saa region Akufo-Addo ɛbɔɔ mu kaa sɛ ɔbɛte in 2016 ɔbɛka yɛn kwan na ne yɛwɔ. Yɛwɔ wei mu, yɛwɔ NPP ɛyɛ manifesto no mu, region a yɛka sɛ ɛbɛtɛ yɛ Western North. Oh, saa? Oh, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Nti obi a ɔwɔ Ahafo, obi a ɔwɔ Savannah, obi a ɔwɔ North East, obi a ɔwɔ Oti, obi a ɔwɔ Bono East ɛne Bono Region, Western North ho mfasoɔ na wɔn nyinaa nyaa bi. Western North ho mfasoɔ na ɛkɔ baabiara. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ Western North foɔ so yɛdi kan ɛwɔ biribiara mu na yɛtumi kyerɛ dɔ ɛde ma NPP. Nti ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛwura ɛyɛ Vice President a ɔsan so yɛ yɛn candidate a ɔyɛ yɛn principal a yɛn nyinaa yɛgye di sɛ na ɛyɛ ɛnkyɛ biara, by 7th of January 2025, about 9 months from now, na ɔba abɛyɛ Ghana president, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔbɛpie mu wɔ hɔ ɛde ne whistle stop no ɛde ba hɔ. Ɛdi nkan ɔbaayɛ no, yɛne asɔfofoɔ bebree hyiaeɛ na mewɔ me nyanko baako a na ɔyɛ sɔfo biribi, ntumi mmɔ n'asɔre no koraa di na nkurɔfoɔ ahu no. Ɔsi, "Me nua Kwadwo, na m'adwene yɛ me ntanta nso abere a yɛhyia papa a yɛne no di nkɔmmɔ no, mesi m'adwene pi ne ne m'asɔfoɔ no nyinaa bɛkasa sɛ ɔno ara na yɛbɛkɔ ama no." Ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ so ɔbaayɛ ne kwan a ɔne ɔmo kasa, kwan a ɔfa so esi wasave Ghana sika n sɛ mobile money interoperability no a ɔsesa asɛm no kwan na ɔka yɛ kun no interoperability naa ne sɛ meyi sika fi me bank account aba me phone so, mede fi me phone so akɔ me bank account, mede fi my bank account asɛne ama wo so. Ɛna ɛfrɛ no interoperability sɛ tumi sika no tumi kɔ baabi a na yɛ nuanom nso bɛyɛ no $1.2 billion. Yɛwura ɛyɛ Dr Mahmood Bawumia baayɛ, ɔyɛ no $4.5 million. Awerɛho. Wote fi mu a, yɛnyɛ $1.2 billion ɛne 4.5 million Ghana million dollars nsonsonoeɛ bebree wɔ mu. Yɛ sɛ ɛnu $10 million mpo o, na sɛ wasave country no over 190, over 119 billion ɛyɛ US dollars. Wate aseɛ? Nti ɔ ɔ ɔka ɔka saa nsɛm no, ɔsɛ atɔ n'akoma so paa. Nti papa wei de, bibi ntumi mmɔ wo din ba, wonim sɛ waa ho asɛm na meka. Baabi a wɔ biara mekyia wo. Nti odii kan hyia asɔfoɔ ne asɔfoɔ twetwe nkɔmmɔ wieɛ, ɛna ɔhyia yɛn nananom Misrimifoɔ, ɔne ɔmo so bɔ nkɔmmɔ. Owie na ɔkɔhyia ɛyɛ nananom, ɛyɛ Western North ahemfo mpanyinfoɔ no nyinaa, amahene ne divisional chiefs no nyinaa, ɔhyia ɔmo ne ɔmo ne ɔmo bɔ nkɔmmɔ. Owie na ɛyɛ Youth Connect. Na ansa na yɛbɛyɛ Youth Connect na yɛde kan kɔhyia ɛyɛ afitafoɔ ɛwɔ garage, ɛne afitafoɔ a wɔwɔ Western North ɛtwetwe nkɔmmɔ kamakama. Ewie na yɛbɔ yɛn house to house, yɛyɛ Youth Connect, na afei ɔne party mma so ɛdi nkɔmmɔ na ofie hɔ. Na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Western North fofoɔ, sɛdeɛ mede kan kaeɛ no, yɛ wiata so sɛ afei no ɛwɔ sɛ yɛtoma NPP. Afei aba no a yɛto ama NPP no nkyerɛ sɛ bi a yɛyɛ politics. Ɛkyerɛ sɛ mimi ti yɛ meyɛ assistant secretary no, saa na wokɔ NDC ma ɔmo nso wɔ assistant secretary. Wokɔ NDC ma ɔmo wɔ regional chairman, te sɛ deɛ mimi wɔ regional chairman, Ewura Benjamin Nama no, saa so na ɔmo nso wɔ regional chairman. Nyɛ saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ? Pɛpɛpɛ. Saa na ɛteɛ. Na ɛtumi region na Akufo Addo create yɛ no, yɛnim NPP, yɛnim NDC, obi adi ho mfasoɔ. Na sɛ mpanyinfoɔ so sɛ obi yɛ adeɛ ma ɔne yɛda n'ase a, ade nti ne yɛnda NPP ase? Ade nti ne yɛnda Nana Addo Dankwa Akufo Addo ase? Na abɛtumi ada Akufo Addo ase ade ba ade na abɛyɛ, ɛwɔ sɛ otumi to aba ɛde ma hwan? Ɛma Dr. Bawumia. Dr. Bawumia na ɛwɔ sɛ ɔto aba ma no. Nti Western North foɔ nyinaa, mesrɛ mo na meka to deɛ na yɛ nananom kae, mɛba hɔ sɛ afi abatoɔ no a yɛkɔ akɔto no, yɛnyɛ no aseda aba, yɛnto ma.